The preeminence of Christ. And also see Christo akanye wo ade nyinaa mu. Abusiafo na woche asan akọ abeto yembion yede asede mu oden ebema twede ampon Kwame Sanse ono na abọ mene umienu ho ban na wasan ma na woche akọ aba abeto yen London government akwanhwefo Sabbath school na feature sem mu pense mu na fe ye no wo eba beyi kota mu nyinara ye no esua se yereka osoro ne asase abom Kristo wo Filipofo na fe Kolosofo nwoma ne mu na ye adisua no mako nson na otwe mu no epese ne wo hwe ne etoso nwotwe no se wo hwe ne etoso nwotwe no atifi asam na osi Kristo akani wo ade nyinaa mu ye ba sesia se Yesu Kristo no wo ye onyankopon a wumfa wani ehunu suban P4 kase bia ka yesi akoda wan se ne maame a o se ne papa so twa picture na se eba tutunu se eda ade so ohunu de na so entimi enye bibia even in the menu mi no be hu pa se ehunu se ni pesine bi na ma wo kura idire entua so onu a na oye the last onu mum na yesra no enti se abusiafo adofo no mu amhwe ne mu amutin ye besan amamo akwaba so nkokwan so na fe de asedan so de amamo se de birada mode mafidie to ase ne mu ye adisua mu pense mu se na midi kan aka ye no ye no be ye adisua etoso enwotwe maboafo no aye krado meba be yi omo de akire mu sisia but answer na no moma ye nkutie enwom emfri London Ghana SDA Church kwafo home brasisia
yɛda church kwa for ase enwuma omudi adi en addition nanimu amayen se mawie ni sadia ende na me sadia sida pace nso ebema 3AB en Ghana TV na afenso Hope TV Ghana sa adwumako mienu yi eya nkrankra wafa adwumako TV adwumako di ato mo so se womu de sabe nkrofo bo dawuru a emfa nkwaje mbre yen no womu de onyankopon asam nko a eno bebo hu dawuru be ma asam na tre akowiase afana nyinawa na ne sane ntino eya nkrankra ne toboa eyi ntoboa kakra de bo mo se wutie na wo hwe na wo mboa kakra be se de bo sa adwumako mienu abu se won number eda yemfoni na ni fa na fre obi beje wo so na afi kakra bi abetimi no de aboa sa adwumako yi omoso yasne mawie ni sadia ene na medimani ebehwe efimu ase abusiafo ede odo abodomu yede adesua ti sei ede ebro media musonfo Bismarck mensa ene ye wadom me wo Elder Hansen asamoa ekame ho ase Elder Hansen ma kwaba eda asese nenso watimi abase mfredi chambre yatifo me ko manimu Elder Akutu enimako so ene chono Elder Akutu ye mo kwaba great Elder Akutu ye one of the pioneers I shesa adwumadi asne ye ne shase pa na base pa no na Elder Akutu ka ho na for some reason be beyond our na Elder Akutu ntimi nya kwan emma hase ntina munta hunu hase oye pioneer pa e wasa adwumadi so ti mani agese ende Elder Akutu ababeka ye ho wase nti misamo akwa ababio da kuto ndase se to nsafro watimi abamiko manimu a John Mensa Thompson so na ekam hono openi John ye mo akwa aba ye nua Bismarck great ndase mo amota hwede mu se de bia ne John Mensa Thompson ye ne na tifi hase meko etro no ha da kwabna akwaku kire enso na eti etro no ha no eda kire ye mo akwa aba great me that's say so yeto nsafro watimi aba mawie ni sadia ende na yebekate ni mama Elder Hansen na bompae tia wade amaye adofo mama ye mompae yes reja therefore enenso yeda wase eyiwa ye kamfo din achede pa odi ache yen ewo yen kwa ho enenso ma ebisua ho ade ne yesre no kronkron akwankyere ye beti wasem ase na yetimi achechire se ne ebeya wo ma wo wiase nyina nso de wasem benante yehu adi kase kire yen wo Yesu din mu ne yasre amen great yes masama mwakwa babio ye to ye disua no so ye hwe kota mu nyina la ye hwe se yereka osoro ne asase abom wo Filipofo eni Kolosifo nwuma enumu so far no ye disua no 7 and they share the 8th one and as near to so and watching last week ye share heavenly citizenship and as osro manumba Paul Emma yehu sene osro man mano sene yesi etie and I find that so I ewo my say we osro e man ba any abraba e was a boss obi a we osro e man eba last week no na ende addition na Paul epese enya efa Filipofo enwuma no this week no ye share Kolosifo enwuma no so ase afi na ense books mienu na ye hwe no at the same time last week ya ende Filipofo enwuma no this week no epese ye hwe ye start Kolosifo so enwuma na ne ode hwe ase no se Kristo akanie wo ade nyina mu the preeminence of Christ yenka abosam no yebefa afri Kolosifo nwoma no eche ba ko yimu dunum ekopin dun enson no Colossians chapter 1 verse 15 to 17 se edakoto waye krado betimi atata abosam inti erode asem o se ono ara na oye Nyankopon a wo hunu no nsaso ni abodi nyina farbai efrise ne mu no wo enoma nyina de ewo soro ne de ewo asase so de wo hunu ene de wo hunu ehinwo o urade o banini o tumidi o no mo nyina wonam ne so na eboye na wo manu na ono na oye ade nyina kanifo
na noma nyina atim awone mu na moje de say amen. Great. That's I'm say yebeba sanka abosem yi so abra ye koye disuan mu sanse no ne asem potutru pa ye ba bejina so na fe ye di aye yen adisuan no sene medikan aka no sa na wotwe mu no ye hwe Kolosifo engoma no mu samubeka ya ye hwe adisuan no so lesson 2 no Paul introduce Kolosifo no wo kakram na no bompaye de ma Kolosifo no na mpaba na Paul ebomo na osese ombebo abrabo a ebeso onyankopon ani nti se wo Colossians chapter 12 ne 13 na Paul ede akanie anase ahini mienu a ebo bra na de toto ho onyankopon ahini a ehan ahini na afen so ahini a eye bone anase esum tumi ahini na saa ahini mienu na ose onyankopon enam Yesu Kristo so ama yen yaba beye chefa ewo kan ehan ahini no enti saa na wotwi mu no yepese yehwe apamfoforo no mu no ensempo titiri bia yokafa Yesu Kristo mu ne tituru pa ya sembisa a eda ho se Yesu Kristo no woye onyankopon a wumfa wani enhunu suban na afei so osaye abode nyina abakan yebehwe se ne Paul cheche sansem we mu ne yenso yenti ase ya betimi anya free sansem we mu na fi ne ebema atifo nso atimi ate ase ti so hwe adisuan na de di kan opase hwe no se onyankopon a wunhunu no suban, the image of the invisible God. Well, answer na mema openichre abamu na wacheche nima biase yenko Genesis kakra yenko Bible na base kakra yenhwe se ne onyankopon bo ade no se ne osi kansem bi ansa na ye de abetoto de Matthew kana fe John so kana sana mama openichre abamu Genesis chapter 1 verse 26 and 27 na fe ya Genesis 5:3 verse 5 and 3 5:3 no. And the first of all, here Genesis chapter 1 26-27. I say na onyankopon ka se moma yenye onipa wo yen suban so se yen seso na oni epo mu mpata ewiemu noma ntoteboa ne mmoa a wo wiase nyina so. Amen. 27 no say na onyankopon bo onipa wo ni suban so nyankopon suban so na obo no oberima ne oba na obo won. Amen. Sa na wo jampo na akokan verse 5 no 5 and 3 no so peni wadru ha betimi akan 5 and 3 5 verse 3 Genesis chapter 5 verse 3 no say na Adam di mfrinhia oha aduasa no owo oba won seso ne ni suban so na oto ni din Set. Amen. Amen. Great. Afi yenko apamfoforo no mu ne yenko hwe nsem bi a Matthew kan ne John so ekaye. Matthew chapter 11 verse 27. Matthew chapter 11 verse 27 na fi we a yahuri akan John 1 verse 1 to 14 na fi 18 no ansana mama opini pese akenkan sem de edebo addition ase. Matthew 11:27 no hwese bestimi akan Jesus maja je nneoma nyina ahyemensa na obiara onim oba no na obiara nnim oba no je agya no na obiara nnim agya no je oba no na de oba no pese oyi no adi kyerɛ no. Amen. Amen. Sana woko John chapter 1 verse 1 Yohane enwoma no etire baako imu baako ni mienu na afi yahura kan dunan na afi du enwotwe yankwe John chapter 1 verse 1 senior kan wo honum ni John 1 verse 1 osi mfitiase no na asam no wo ho na asam no ne onyankopon na ewo ho na asam no ye onyankopon na afi oso ono ara na mfitiase no one onyankopon ewo ho. That's 2 no. Oko 14 na osi na asam no beye honam
na obetena yemu na yehunu nanimunyam se agya no ba a owo no kro animunyam na adom ne nokre aye no ma sana 18 no nso ochase na obi enhunu onyankopon pen obi enhunu onyankopon pen oba a owo no kro no a ode agya no kokum no oda agya no kokum no ono na woyi no adi ekire amen so ya dika akenkan sem nyina e de abo adisua na se ye pese ye hwe onyankopon a wunhu no na ne suban no the image of the invisible God eda yente sa asem we ase sen ade ne nyina ne se Paul asem o kan se Yesu Kristo ye abakai no ena kofa confusion we num nyina aba that's right na adesua no de kama ye ne pese o prove se Yesu Kristo ya amono ya amono okay o ye nyame that's right enti de odi be free aba ne adebo eti se pese ye ti Yesu Kristo se wo ye nyame a niema mienu na esi ye hwe ni nyame su a wo ye adebo a wo boye eni ni nyame su a wo ye e wo mre nipa ye bone na obewuje ye saa ne me ne mienu ne betimi de edikai se Yesu Kristo ye wo no a enkwenti meboye dabi enam say oye nyame ni nti no ono boye nti no ode enkabo se mo di ka no Genesis 1:26 and 27 ni di ka ma ye no se ukọ tesise fa adebo nyina ho a ni nyina obeka se Yesu Kristo ne boye won nyame nam Yesu Kristo so no oboye obade nyina wonam ne so no owoye na ade a okan se wo se oboye se ne seso ne subanso that's right Chifo kase bia kan yesi akoda wanse ne maame a osene papa that's right in two faces no osene maame na so osene papa baako yesuban ena baako eso ye ni nipesu ni nipa ban na ode yedey ejina ho no obo ho ahu na akora we di odey osene papa pa akora we di osene maame ade ntia hu na ne papa picture ne yedey eba so ena atura bi so a no maame kra so wude wan se me kra wan se me kra na ene se no pese si kire opese o kire se suba mu no wan fa de subai na adesua na di ka ma yen pa no epese o kire se onyankopon bo ye no wodi ni suba no ma ye ene o sa bo ye te se ne seso edi Yesu Kristo ba ye no ye hu so wo nan o woti o wonsa o bibia ni suba so ye dai e wo honti suba no a wodi ma ye yira wo edi ntrom no eno ena obeye ho adwuma eni ti de edi ka pa ne se Yesu Kristo na boy ye enti si ye kase adebo nyina nyame adebo nyina hwan ena boy ye hwan ena di ye nkai hwan ena kire se ye ne dia eye onyame Yesu Kristo no ena osade ye ba afa baabi ose fitiase no ne papa na ho aha no kra ne ma adesua ne ye de se wo kase Yesu Kristo ye bo no a na ko betim ni agye nyame a wo ye da nyame no atena ko behu ni papa dwene obehu ni papa subai obehu ni se de ositie ye wo ne dia ne chese onyame suma abodie bi na ma ne ye dai e ba asase so na wo adesua ne pese o kire se Yesu Kristo no bo ye ni nti no adasa nyina di na chi enti onyame hwe ewiase a ohun Yesu Kristo so edey odi adasa nyina akai eni nti no de opeso chense head na wo ye no adebo nyina no wona edika wona boy nti ye frɛ adebo wo wiase nyina Yesu Kristo ni ye papa sa wona boy ye wodi ni suba ne bi ye dey e ma ye wo boy se ne seso eni nti adesua peso o kire se ya mo Yesu Kristo na emu mo na ye dey e boy ye sa on ne de ne nsa anwuno ye eno home nkwa home egu ye yo na de beti ma memra kakra na memra ase ho no okay okay bibi wa wo say I am the bread of life enim say Israel for na mpono so bani nyina no adesua no pese wo kire ye say I am won hwan won nyame ene Yesu Kristo so baaye no o say me ne pan no I am the rock
I am the bread. Yes. I am the way. I am this. And how come ransom do no crana or say, I am the Lord God. Thou shalt not make any other gods before me. That's right. And yes, so you see, nyame characters in na and the chair say, o ye nyame or ne papa no wo ho. If your body in fiase, na ne papa no esma no ma no bebe bo wiase, ne ye bone no so no, o sa ba e be wi dey, eje ye. Enti ye fa de bo a, yes Kristo ne ye papa. Ye ba nkwaje mu a yes Kristo ni ye papa eni nti no obo ye se ne se so se de be ya yes ye betimi atena ne dom eni ne dom yo me da say amen me da say elder ma memtie elder hands wa say elder nyamishra pa say say ne o kana disua no ne main purpose no ye hwe Yesu Kristo nyame ye nti topic is the preeminence of Christ e je say owo ho ansana ade nyina eba. That's right. And just oni ashase ni awie just like the father. Na image ya se mi aye ken. Na de na AI any social media ne camera aben no. Nze tetefo no na oka image na omo nhye dante ase papa. Ba na de ka image a. Nze ye beti ase pa ukogina mirror mu a. Na se wo hwe wo ho a. Uhunu exactly what is there. Wo na wugina hoyi. Utwa picture na se eba utimi hu se eda ade so uhunu de nanso entimi enye bibia even in the mirror no ne wo beye na eye ono ankasa entimi nye ne hu bibia images sculptures tibetimi e de image bi esi ho na efepa but ontimi nye bibia just osew but yesu de no o say oye the image of the invisible God. That's right. Onyame ene bo ade ne argument anipa bebre eyetie nyankopon ne se wo a wo se wa bo ade na ya odi ya begu asase so na wakopo ba bi atena. So there is an idea bi say nyame otene ba bi passive or a passive God bi a ono on fire ho but nyesa na Bible kire yen na your experience with God crack say oben yen na opese oyi ne ho adie no na onam ono ankasa one of his kind on the Genesis one you can kind no onyame bo onipa te say ne nseso but nipa nya ne kind we are an image like say yekwa picture na the AI are reproduce ye ho but ne kind pa we the same person no sene ye wote no nti elder asem okay na me de o say obi wo ne ba o say akura de o say ne papa ana o say ne maame aha one of his kind no a ni bibia bi woni mu so moja o so den ya e woni mu no eni Kristo enti na obofo ntimi meye Adam ontimi nye ena yimemi ntimi nye free say we are in an express image of God in terms of likeness but yenye the kind of God sa kind no na obonsande be dada Eve say wudi aduaba no a you will turn from being the image but become a kind obey nyame rather than say obey nyame nseso but yesu de no onye nyame nseso ye nyame nseso ye wotire ye wahwene ye wano ne character ne bi kakra wo yemu but yesu nye ne nseso yesu ye a kind nyame pe ni bi no de bae enunti that invisible image in the argument of Christ being created no say na ye de ka no and say abodi a ya bobia ni ho a obetimi agina yesu gina bre no if we say Jesus there or ye one of the kind of the true God. That's right. Eja no senia eja no tie no sa nti no say I and my Father are one. So oneness no ha nti the true image of God no e kire say Jesus Christo obeda nyankopon ya ni huni edi na e kire say exactly esan kire say Christ is divine. Onye nipa bia or you just a good teacher keke. Yes. We I me the pass opening hands watch church because I we know
adwene mu ntanta na Christopher bebre krampo ntsada nya emunti aseye na wo che Yesu Kristo asese oye oba na osaye nyame na eya den kakra sebe eya ade krampo a nkramofo de bia mu di twa Christopher mu kokotu niema bi wo babu mu a oye nyankopon a anka o kan se oye nyankopon a anka nti one trance anya sa deep understanding we a ebe ye wo den se obetisa meda asese mu abie mu sa ede a maye yento aso afi no say abode nyina abakan firstborn over all creations answer mama Thompson abam no I can cancel me Colossians or Trakuma Colossians for no Colossians chapter 1 verse 15 to 17 and kabasam no send your can or say or no arana oye onyankopon unhuno no suban ne abode nyina abakan efri say ni mu na obo ni oma nyina ne ewo osoro ne de ewo asase so de unhunu ne de unhunu inwao radio mpenidio tumidio noma no nyina wonam no so ose niama ni nyina no onam no so na boy onam no so na boy no obama no great no no na odi ade nyina kan na noma nyina atim Amen. Now, Thompson, young show, Senior Paul, a cast and what Rakoma Colossians for, and Tiasia Ben or Sapase, Yafa, yes, Christo say, or ye Adinina Bakai. Bismarck Melas. Now, Majid is a way a year into our sword, near your day as Shasiano, the invisible image of God. And that's right. Now, sad way so Emma Manfo in ya. Amanfo adwene ntanta ewo Yesu Kristo so no ye the firstborn over all creation no na se ye hwa ye wi ase ye we ye kasa abakan a ya na ye de ye taa de ye obi a ye di kan ewo no enti se hwe Jacob mana ye be kasa na bakan ye Reuben Sarah na ye hwe Adam and Eve Yebeka se na bakan eye Cain enti saa na ya yede ehwe no but Christo de nye saa na tie saint ni se hwe New Testament abakan yo Cain nyina no na refer to Yesu but wo hwe mu a ebe kire se wo hwe kire se no fa Old Testament na eba be hwe nia na Paul ka na Paul emphasizing the Old Testament naka ewo kwan ben so. That's right. Say you share David abra Samuel ekwakosra David ngo say oye ohene no. Ona no oye the last person. The last child in mema no ewo ne papa emmanim. That's right. The Samuel call say na umma no wo mu nyina ani ana o say da bia ka ba ko a o hwe ndwan o say kofre ne bra. Onu ana oye the last no onu mum na yesra no ngo enti se kan Psalm 89 verse 27 o say mame empoto bro for say I will make him my firstborn the highest of the kings of the earth. That's right. Eba ne say no bi a oye last nyameka so no be ma na ye the firstborn and the highest king of the earth. Yen hwe Israel for abra Israel beye oman no na amana mai bebre ewo ho enti ye hwe na Egypt ewo ho na Canaan asase a wo mo course na other people tete so mo ye aman but nyame eka say obema Israel are the firstborn. That's right. Ye abakan enti e kire say enye obi a ye di kan awo no. Yes. Na ye kan na eye relationship a eja ene oba ewo. That's right. Inti na nyame any David ewo relationship inti na David etumi be ye the firstborn saa na one Israel so was a relationship na Israel so ebe ye the firstborn ewo mum saa se obi wo ho anya ono ye wo ne kane but obi be prominent ewo ebusuanim na wagidin asen obi a inti se hwe Joseph ona no ye se last but one or so na nso no na opagya ewo ne papa emmanim Jacob
na Esau ho ba Jacob din ene ye taibo na sefo ene beye Israel fo yenhwe ne na Paul eka no. That's right. Paul ebo ne ho modern pa se obeyi saa we ne free ho se Yesu ene edi kan ebo no. Paul bo ne ho modern pa se on court that direction emum obefoa ne a ye ka fa David ho ene na nyame ka kire Moses efa Israel ho obefoa so. Enti se ye hwe Colossians chapter 1 verse 16 or say they were created by him and for him. Enti se wo hwe abodie nyina Kristo na owo ho ansa na abodie nyina den eba ono enoye oboade enti ono ena oboye. Enti there is no way Rebecca say Kristo na di kan ebo no there be not oye nyame edada. Mesre say Rebecca akan we ni biom. Colossians chapter 1 verse 15 and 17. In Kabosem no. Yeah. Yama brofo no say enti yen kan Colossians kan Kabosem 15 to 17. O say ono ara na oye Onyankopon a won hunu no nsaso ne abodie nyina fare bai efi se ne mu na wo bo eno mo nyina de ewo soro ne de ewo asase so pacho face mami obeto aso o se ne mu ene ebo enioma nyina ne ewo soro ne ewo asase so the heavens and the earth oto aso ka say the visible and the invincible oto aso bo powers, dominions, principalities or can you say sanyo mani na no enam Kristo so ene bae no ono eno boss sanyo mani no di twa to no ese ni nyina no he holds them together. That's right. Ono no ka sanyo mani nyina ebom enti se ka se Kristo eya abakan a eno nkyere so no edi kan ball no nemom ono ewo ho enam relationship ono Nyankopon ewo nti na oye abakan na ono eye nyame a enam no so ma adebo nyina ebae na adebo nyina so edimu ekafua ewo Kristo mu. Amen. Me da se pa because that particular subject we know in fact a subject of controversy. Really controversial subject. Yes, Eda person obamu anase. Okay. Yeah, just one sentence. Minia Thompson, God bless you. In fact, I've learned even a lot from Nia Waken. Just one sentence, I mean, they can't want to say. Language, the cure Bible, no. The translations, no, ne dorsum pa. The original language, Greek, you know, for the New Testament, you know. No kwaseme woman say the word na we use for abakan no. That word na so etimi e use say nea odi ade nyina so kan. O hu say na tie no. Aha. Enti say na no wo kire mu about say o Bible mu a the word abakan no is not about birth. It's about relationship no. Yeah. The same language na o use for Jesus as Michael. Michael. Oh, just Michael or friend the archangel na. I been in Abayo say or can both one because or the archangel nearby. But he's not talking about an angel or near or commander in chief of the angels. That's right. And until sa abakan we all say or ya ding in abakan new one tina Paul you sus our wedding. All right. Because ni sorry muno. Ono na ye a wusori nyina de abakan. Eti owo nyina no mo say Bible mu nipa bebre ewu sorry nipa bi di kan wu sorry yeni Moses say owu sorry on di kan yenim say Elijah nyane obi yeni say Elisha nyane obi but osan krofo we nyina wu sorry no entimi ma yen bibia but Yesu Kristo wu sorry no en etimi ma yen de enkwagye e bi say ono de no oyo nkwa no e no san fa nkwa no enu nti oye owu sorry nyina de abakan. It is about abodie mu a esan so no na boy enti no na kire say abodie ni nyina no edanabam. That is the meaning. It's not say you won first. It's about
he controls and he owns the creation. Amen. Me da wan say abusiafo am say yesua niema pa ewa hase nti bi wasumwe na yenhwe se ne ye churches sa niema ne nhwe adusua betimi yesuafo yento aso o say nipadua no asafo no ti and as a head of the body, the church. And no ye share ye be the Ephesians chapter 1 verse 22. Now if you share Colossians 2 verse 10. Ephesians chapter 1 22 no say na odi ade nyina ahye ne nan ase na odi no aye no ma nyina sutire ama asafo. Amen. Sana se uhuri na ye Colossians 4 ngoma no nso a etie ye mienu no yimu edu no nso no oka asembi ewo hono mansa na mama eda akoto wabamu so etie mienu chemudi no say na moye ma awonimu ono na oye mpanenie ene tumedie nyina eti. Amen. Elder ye kase head of the body, the church. Ana se nipadua no asafo no entia obekai se oche 1 Corinthians chapter 12 verse 12 to 27 so Paul adikan so ache nipadua na kwa no any functions are a play any senior ba kunni ho ba kuntimi en function sa asem we yente ase sen best mark medasi Tommy so medasi babia woni e ababedrui on se o kan nipadua a wo se eno eye asafo no eti na ode maya hunu se nipadua no a ofan se ene asafo no ya kase nipadua e wa kwa bebrebe meno mi no be hu pa se be hu se nipasine bi enam a wo kura etire entua so ke be hu pa yi enti nipadua no e wa kwa bebrebe ebi ne enan ensa ni nyina wo de eye de bo ma nipadua no ewiemu die na ne control nipadua no nyina no ene etire no. That's right. Ye betimi afa bi beti se car te hwese na car city a uta se okwa car no ho na obiemu a hu ne ma bebrebe wom na so se wukọ na wo hwe de control wire se ne ma no nyina na ene de he ene engine no is engine no ene de ben ene controller a eboa enti ha no wo twe adwe se de ka nyina no dwumadie no nyina ti ene hwan ene oba de na nkasa. That's right. De wo se ati ase no no ase hwe apamda da no mu ne apamfuro nyina mu a ene so oka bi de kire so hwe Exodus 18:25 wa yes oka bra Moses no ne Israel fo nam no ekodu bebe na nipa na doso no hu edwa no enti na se yeto ba be hunu ye no na homete yes on o ma na kwankire bi wo se de wonya ne se o chiche nipa no mu na atmapem so wo ha so aduonu ne aduonu so na onyi yi mpanini ema wo ntuatua no na so oma wo yi wo mo tuatua no nyina no so ka wo nyina afu ya wo nyina tire no wan wo tire no ebewie wan ene Moses no so. That's right. Enti etire na wo ka ho asem no ne ye kan nyina ne wo twa adwe asisupa ne se Yesu Kristo na so Onyankopon oba ade no ono na o ka na ho asem a kire no so hwe ko ntofo medikan tidu ba ko chemu mensan so wo se obaru ma biara tiri no ene Kristo. That's right. Die kan nyina no ka ko se the head creator no ona me no me nyina ye da no me ma scenario bi ye hwe se o ma hene bi o ma hene no se obodwa kese bi a yes eya na wotena apaka mu na so apaka no mu a ebi bo ntwene na ebi so apaka na nkasa yes edru ba bi a ohene no wo sori gina apaka no mu kura no wo sa dru ba bi a no wotim no wo sa na so mbedru fi a ne wo so apaka no ndi obo otwene no omo se na de yedi ahene wo se na de yakodi ahene pa na so ahene okodi ye no sebe wono wo so ade be apakan obi so bo otwene tanka wo ma ni sa adwumade ni nyina enka sa adwumade o mko yin enka nya de be ka enwie mu di mu ti do mo yin nya na ye edwaba o man hene ana hwenkese na eba no enti na odi sa adwuma no enti anuanom adisua ebesua frase ni se oba de no ono ne asafo no ti. That's right. Menu ewo dwuma sonko ode ahye nsa a ebetuma di amadwumade no akonkan. Yes.
obia woni fa obetuma ye de ben aye edrum ne bia momma yenhu ne ebetuma ye e de aboa masafo no etumpon yenya pese menkuminya yenya nsem keka yenya tumidi a me na wosan ka miye se menya ntemenye ebasa no a na yanya de ye boa amatie no dwumadie no awiemu die mu munye nyina yen kamom na nea wobetimi aye ne de meso betimi aye no yenya mfa moa masafu dwumadie no enwiemu die mu se ne be ya opia akatu ese no ode mama me no mi no se mo akopa no kwafo de me de hia wonsa no waye de aboa madwumadie no awiemu die Nyankopɔn kan ho no hyira yɛ na de betimi de aboa biara no yenye no ba akatu ese wode amaye ombo a woni di mu nti amen me da se openi akoto me da se pa se waye ne sa de amayen yento aso another issue win so no so hu behia se be ka ho asem the beginning and initiator se ye hwe connection a ewo ho se anasa adwempo a ye wo se Yesu Kristo ani etire na afien so no ana sa ahyase no eno nso ye asem a ye behwe se ye be ka ho asem kakra but yen kan bibi ewo Kolosifo nwoma na tiri ba akonimu dun enwotwe no Kolosifo nwoma tiri ba akonimu dun nwotwe na ono ni padua a eye asafo no ono ne mfiti ase ofo sore mu farbai se onye ade nyina mu kanifo amen yo anti at our hands yan hwesa issue wins the connection between the idea say Christ as the head and him as the beginner say yes Christo ni etri na fe ono nso ne ahyase no yen ti ase say me da se say sani awudi kan ye no ba bia adesua de ya ba bi duro no ye wono ma bia senia otwerofo no na se Paul kiro no edu ba bia na ntiase no ebi wo ho a okirase senia ene ne gidie ko na obi nso genuinely no tia no won tiase nanso nyame adom nti na yesu ahoade nti odofo this is not about whether you know the scripture or you don't know ye nyina you struggle with some mama we no kakra but a nije se me wo ho ne se ba bia ya company mfuyi aka de abesie kire se se yan to aso bie mu kura no a for us to know say Christo ena oye farabai like you can be a farabai na je say utra no a eni akire ibi ni akire ono na efiri ni mu baaye that's right and say yes I can say ono na abodi nyina like obo ade nyina na kire say he is preeminent onye ade onye obi a ye bo no mame nye this analogy kran some about beginning so on say yes started everything no it's say Moses now own to me and can be beyond beginning to or shall say Genesis no say in the beginning God created the heaven and earth so beginning no and the beginning of God's existence the beginning of yen yasasi and I know what can want them and the Moses can want them heaven and earth no kai no and ya heaven and ya mate as I'm going to makaka and this we in our friend heaven. It heavens and earth no kind of yeah we mu ya so no ma wo hoi any the third and whatever you two plane confirm mu and na Moses say in the beginning no Onyankopon ye Yohane so kiro no dey say o say in the beginning was the word. That's right. It is in the beginning no ye beginning as the cosmos no and na all kan ho asem but before ye cosmos you know omo abofo omo ne ye friend aliens na universe nyina na omo asase we na omo nipa wo so no onyame na owo odo ana because Bible no si Nyankopon ye odo it is onyame ye odo dia odo means say when you share love with other people you can never have love without sharing it. Obi bia woni mu o say on share with anybody no enye odo something person kuminya. This the Bible no kire say onyame ye odo no ye gitum say onyame ye odo de a omo abofo no omo obia no na sabre na onyame na osizi to be love na there be e kire say there was somebody equal with him
na one ne share that love no. That's right. And that person no na your friend Jesus Christ. That's right. And the Holy Spirit. The true God no enye just say yabo yetrim na ye kan bibia. In the beginning was the word. In the beginning God created no. Ye kan Yesu ho asem se obo ade no. Yen san hwe another mystery. In Genesis wa mo Yesu din wo ho. But I say na onyankopon kan say we nye ho na ye den na ye ho. O kan na ye ho. But Colossians 4 ngoma so yen ka bo se mu say enam Yesu so na ye den ye bo ade nyina. You know, created through him and for him. It's Genesis no na Yesu no wo he. Ono ne asem no. Anytime God says let's do, who does it? Christ. Yes. Enti say ono no ye bo no a anke bede no nyame abo no because nyame de asem no e na bo ade no. Meanwhile ye more asem no. Eti o ye den na bo Christo. So Christ was not created. That's right. Because of the love God have imperfection na ohia will be a one ne equal from eternity to eternity. That's right. And again say Yesu na obo ade nyina de a ene ye den na ebo Yesu. If we say he is the creating agent me boa. That's right. It is say oni ho a who created Jesus. Because the word and no oni ho. Yes. It is the word is Jesus and he was the one creating everything. And now the head no. And I say itire no. Head no ne link e wo mu ni say sa itire we ne nya ne ayekeka wo Leviticus ne Exodus no ne Jethro mu de ni bi. Head we no ye head as a source of something. And this okon sutuni asubontini bia ho a ye wo ni ti. Baby nsuo ne den efire na chi bibia ni ho. But ubetimi nsuo ne betimi atene a epapaya yesi o head bi wo ha sa head ne ye esubonten no bi a ye twitwa de asisi e bi so. But baby efire pa the source ne de enye se o ye head as in obi na de na besi so or ye head as in the origin. Efiri ni mu na eba eti na chi no bibia ni ho biem. Jesus being the head of the church ne kire say asofo deacons so elders so ye bia ye leader asore no ye de ye twen bibi free Yesu mu na ye di mpanini but Yesu de no e kire say he is the originator of the church. He is the originator of life. Enti abode biara wo universe nye yasase nko the whole universe no if you hwan mu na bai Yesu Kristo. Enti e kire ne preeminent ma membo we so quickly 1 minute. Nena Paul person kire wo Yesu Kristo hu no. First no say he is the perfect manifestation of the invisible God. Nyame a ye hu no ono na ode ne image abekire say se mo pe nyame ahwa mini ono ni. That's right. Or say he is the agent by whom all things were created. Say the medical aka no. Yesu Kristo na Nyankopon ka kasa na aba o se medi manum asem ne bo ade but asem no se ne hwan Yesu enti ono ne bo bibia enti na o kire se oye nyame no. He existed before all things and all things are brought together in him. Wo ho ansa na de nyina eba na bibia so egina ni mu. He is the head of the church which is his body. Ono ani ni pedua ni asafo no na ono ne etire no a odi animu ma ye. He is the initiator of creation and the recreation. Ha na ye me de no o say ono na ade nyina body nyina sha ase free ni mu na ye hwe ase no nso a ehia abode foforo no ono ne san ye den ebo wo ye mu enti boni a na adware ye nyina na Yesu Kristo na wabe recreate ye timidi last one no o say Jesus has conquered sin and death and thus earned the right to resurrect all who put their trust in him as a savior. It you say Yesu adi nkunim e wo bone ani owuo so. Ti wo a wo de wo buhire be hye ne mu bia o tumi say otumi ma wo so unya saa nkwaje no. Nti say o ka say only the beginning and the initiator. Na kire say beginning no he is the source. O ti say nsu ani wa bibi ne akire. And he is the head. E kire say ade ni nyina wo no. Ye betimi akeka ye hu ye be sorry o ye be nante o abode nyina wo ho e wo ho e wo ni mu. Amen. Amen. Me da asese opini Hansen watch him there yem hwe na afi yen sorry yen adisua no so a final one to reconcile all things repata eniema nyina ntem no eno so ye Colossians chapter 1 verse 19 and afi 20 no. Colossians chapter 1 19 and 20 Colossians 1:19-20 was every say so Nyankopon ani say ne maye nyina betna ne mu 20 na anam ne so apata Nyankopon ne no ma nyina entem kura
ɛne sɛ ɔnam nneɛma ho mogya so anya ayɛ asomdwie nam ɔno ara so apata ɛnɔma nyinaa asase so deɛ o ɛso deɛ o ɛne onyankopɔn ntɛm amen ɛda yɛnhwɛ na yɛnsɔre so saa akenkan nsɛm wei no yɛn ɛno no yɛbɛka no sɛ yɛnte aseɛ sɛnsɛ ne Paul is bringing the whole lesson to a conclusion. And the person kyerɛ yɛ ne sɛ ɔsoro nam sɛ ne Yesu Kristo ne papa no na wɔ hɔ ne nti na nkwagyeɛ yɛ ne dea na nkwa wɔ no mu wɔn ɔde ne nkwa to no timi saa fa ne nti no ɔkyerɛ sɛ ɔno na bɛtumi aka ɔsoro ne asase abom bɔfoɔ ntimi nyɛ enipa nyame abɔ yɛ ntimi nyɛ ɛni nti no wɔse ɔka ɔsoro ne asase abom sɛ madi ka aka sɛ Yesu Kristo sɛ wopɛ sɛ ɔte ne pre-existence n'ase a yɛ sɛ ɔde kɔ adebɔ nhyɛ aseɛ ɔno bɔ yɛ enti ɛno kyerɛ sɛ ɔno yɛ amɔ no ɛna wode no ba nkwagyeɛ kwan so a ɔno da de ne kra nipadua bɛto hɔ ɛna owuiɛ na ɔsa asɔreɛ mene omienu Mose kura owuiɛ no hɔ na bɛnyane no Kristo ne bɛnyane no na ɔno deɛ ɔse me na mede me nkwa ɛto hɔ na mesa yɛ dɛn ɛfa enti wɔse de papa de nneɛma nyinaa hyɛ n'ase sɛ ɔnka ɔsoro ɛne asase nyɛ dɛ yi emom ɛnam deɛ so ne wu a obɛwu wɔ Calvary ɛni nti wɔn na abɔ yɛ wɔn nim kwa yɛ ɔde yɛ bɛfa so yɛhwe aseɛ no so wɔn nim kwa yi a obɛtumi asa afa so ɛde yɛ asa akɔ ne papa ne nkyɛn adentira fi sɛ tumi no ɛwɔ no hɔ wɔne ne papa wɔsɛ me ne me papa yɛ baako obi anim agya no nkyɛn me obi nkɔ agya no nkyɛn gye so ɔyɛ dɛ yi ɔnam me so ɛni nti sɛ ɔbɛka nneɛma nyinaa bɔ mu di a adeɛ me dɛ ne sɛ na ɔbɛyi bɔne afiri hɔ sɛ bɔne na ti yɛ ne yɛ papa ne ntɛm ɛwɔ edi no bɔne na ti yɛ ntɛm nti sɛ ɔsaa ba bɛka yɛ abɔ mu di a ɛnam ho aso na ɔbɛsa aka yɛ abɔ mu nipa no ɔbɔɔ yɛ na wɔma yɛ nkwa home kane no a wɔde ɔso wɔbɔɔ yɛ sɛ ne sɛ so ne ne suba nso no ɔno na de ne mogya bɛtumi ayɛ dɛ atew yɛn ho na wasa afa yɛ de ayɛ dɛ akɔ ne gya ne nkyɛn nti Paul asmo ɔka na ha no to reconcile all things no wɔsi wiase mu bibia mpanini atumi die ahemfo ne obiara a wobɛgye Yesu Kristo adie no ɔse ɔfaw ɛsa de ne kɔ ne gya ne nkyɛn ɛsɛ ɔde ne mogya na ayɛ dɛ ate wo ho wɔn na bɔɔ wɔ wasa abɛgye wo deɛ ɛtɔ so mpire no ɛde wo saa akɔ baabi afiri bae ne din mu nti amen kakra me de ka on de twa to ne sɛ yɛhwɛ Colossians 1 ye kan ye 15 to 17 ye kan ni nyina scholars eka sɛ that time no na Colossifo no ebe mo pese o mo kyerɛ sɛ other gods ɛwɔ tumi ɛsen Yesu Kristo na Paul aba bɛka no ho asɛm no ɛno na Paul ɛtwerɛ kɔma Colossians ne sɛ saa papa wei na yɛdi n'akyi saa papa wei na mebɛka no ho asɛm ɛden ɛkyerɛ mu no ɔno na ɔyɛ adebɔ nyinaa abakan na saa tumi na mo ka ne nyinaa powers ne principalities wɔn mu nyinaa ɔno no mu na ɔmo firi ɛden ɛbaa nti obiara ni hɔ a ɔso sen saa papa no nti na ɔka creation ɛna ɔka redemption that's right Kristo ɛwɔ tumi na saa tumi wei na ɛwɔ nyinaa nso yɛdi n'akyi ɛsiane sɛ hɔ na nkwagyeɛ ɛwɔ me da say and I'm say my idea because we're one of those complex subjects that I watch us more Paul Etroye but more mama who come at trade and point and so be a junimo efasa adi next week ye dia disiano ye dia toso enkrono bebre abusia for baby obi an abrase musu trase na mema la akoto enhira so e my kra mama ye mompaye inyankopon ni agenkwapa aseda ane ade ma wo so wona mo adom so na wo de adesua sonko ade aba ene ho ahode na mo ne adom fi wo wurade ye so se babi biara na obi biara wotu adesua ma onya emunhumu ne mo nti ase kan ye hunu bi ye hunu babi a yaduro ane anamo wo se etuo wo de Yesu Kristo ama wa ba asase so abaye sana hopi di amayen wo se ye mfa ne so ne se fa so a
ebenya nkwa yɛsɛ wa ne sɛ ma Kristo Yesu anamo yi yɛni akyire sɛ na wahyɛ no na so ba ya mrangu weni adom pii ne ebisa we nyankopɔn ne agyenkwa pa Kristo Yesu demonti amen Amen.